Former president eh, former president a ɔno wabɛyɛ bi, yɛse ma binom abɛyɛ bi, na ɔpere sɛ ɔbɛsan aba ɛsiane sɛ ɔpɛ Ghana yie, ɔpɛ me ne wo mmienu yɛ yie deɛ, ɛyɛ former president Mahama, John Dramani Mahama, bɛrima a ɔgyina a ɔsi pi, ɔsi ta, Wɔkasa nso a, ɔham ansa waka. Ɛyɛ John Dramani Mahama owura abɛgyina afidie so anaasɛ ne tɔ anaasɛ campaign time aso a obiara de ne ho agum, NPP foɔ reyɛ bi saa nso na NDC foɔ nso reyɛ bi nea na ɔde na yɛ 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 papa ɛyɛ Mahama kɔpue wɔ kuro no baako so edwa a ɔbɔeɛ no kasa a ɔde baeɛ anaasɛ afutuo a wɔde baeɛ no ɔse ɛyɛ yɛ papa Akuffo Addo sɛbe ɛyɛ free SHS no ɔyɛ paa nanso Aka kakra, aka mmɔdenbɔ kakra, sɛnea osi hyehyɛɛ nneɛma no ankɔ yie. Hwɛ sɛ seesei a nkwadaa no bi wɔ fie, nanso wohwehwɛ mu paa a, wɔbɛfi fie ɛyɛ March, na kyerɛ sɛ wɔbɛdi bosome abosome pɔrepɔre nnan ɔsɛ mmiɛnsa wɔ fie. Ne nyinaa mu no, ɛha adwene. Na enti wohwɛ na sɛ awofoɔ no ɛhaw a, na ɛwɔ sɛ wofa ɛyɛ ɔkyerɛkyerɛni anaasɛ classes teacher na ɔkyerɛkyerɛ na ɔbisa koraa sɛ, Awofoɔ no, dodoɔ sɛn na ɛwɔ saa ahoɔden no a wɔbɛfa saa akyerɛkyerɛfoɔ no nkyerɛ wɔn mma? Enti deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ nkwadaa yi, sɛbe ɔrepue na ne nnamfofoɔ rehye wii bi a, na ɔno nso waka ahwɛ. Saa ara nso na mmaayewa no nso, wotete wotete hɔ saa a, wobɛte hwerɛma na ɛbɔ wɔn mfikyire, na kyerɛ sɛ wo ba abaayewa no, yɛbɛsoa no akɔ akɔyɛ ne nyɛdoa a ano ɔden, na ɛno ɛmu no, ɛde mperewa nyinsɛn bebree ɛba. Wei na sɛsi a social media emu akyɛ mienu, ebi di ɛyɛ eh ɔmanpanin Mahama akyi, dada Mahama akyi, saa nso na ebi nso di ɛyi akyi sɛ wankasa yie korakorakorakora. Even nti ɔpa kyerɛ sɛ wowo ntɛm a wonyɛ nipa anaa, saa nso na Yahoo boy no sɛ ɔyɛ sɛbe na ɔnni adwene a ɔbɛkasa atia Yahoo boy, adɛn nti wokɔ sukuu kɔdu hefa nti Yahoo no wopɛ sɛ woyɛ a wontumi nyɛ anaa, Nkurɔfoɔ rekasa ti. Saa na nkurɔfoɔ nso rebɔ n'aba so. Yɛnkɔ Owura Mahama hɔ nkɔtie n'anom nsɛm a ɔno ara wɔ de ma yɛn. Nkwadaa kɔ sukuu nnansa yi ara. Bronya na ɛbɛba. Ɛndu nnawɔtwe mmienu na wɔasan aba fie. Yɛdi Buronya wie a, wɔresan akɔ. Meka sɛ ebi te fie, yɛse wɔn mmra March. Enti yɛwɔ December yi, wɔn deɛ wɔn nkɔ sukuu kɔpem March a ɛkyerɛ sɛ wɔn te fie kwa a wɔn nyɛ hwee. Sɛ woannya studies teacher amma wo ba a, ɛneɛ ɔnenam. Sɛ bɛrima a wanyɛ wa wo ti anyɛ yie a na wakɔ wakɔ ɛ ɛ ɔde ne ho akɔka yahoo yahoo boys yi bi. Wobɛhu ara na tramol abɛfa mu. Ɔbaa nso wanhwɛ ne yie a na wo pono akyi wobɛhu ɔse o mame mama mehwɛ adeɛ wɔ akyire ha aba. Wo ti anyɛ yie a na yɛfun aba mu. na wakɔwo na ɛkyerɛ sɛ n'abrabɔ asɛe. Medaase sɛ wogyee berɛ twɛn me, ɛyɛ Owura Mahama, ne nyinaa ɛha adwen, ne yie mu na yɛn nyinaa yɛpɛ nti ayɛ a yɛnhwɛ ayɛ a yɛkasa mu nso yie, Akua Antwiwa, Accra.